Ebusia me mamu nyina ajo ene eyo sana abosome ne da edu ene ye droda ene kroba ye free a wo ma pose chikotoko hene otumfo setutu a otoso mienu ene kumase asa ene kumase na nanu matena nkonya etena ase ne nsem ya ba heni mu no eye baro dibim ena afenso rampi dibim ene ensam na ye num ena afenso enso ayenso so eye mienu baro ede dibim ede bre Euro Santa Hene na ne dibim mu no na ye eyeti ne ti ene Euro Santa Hene ede eche no enu nti se ensem ba heni mu a na se Euro Santa Hene kana se obua na se sebi so sebi enya dom se de esiti no eye dwato a ne ye kro na Euro Santa Hene apagya ne ti ede ama wo na se kwakoba na se gina chen dia na se sebi de ye ne dia a wode ho ma wo no sebi woje no na ade enu nti se de ensem ne ba aheni mu no na se wo kan Euro Santa Hene tama wo de twema nson na se kire wo sa ba se watwe asan ya enu Euro Santa Hene ti pe so da ye pa wo pa na opagya ne ti ma wo openso so asebi wo de ne ntama kan ntama bo wo no obekọ nanso ba ro de Euro Santa Hene pagya ne ti ma no ema ne fekuo asante eye kumase fekuo dumienu ni nyina no esreye edidi bi ma ewura enu nti eye Euro Santa Hene ne ti channel no ba fo kantankachi ebo no enwan ma ebo ba ro hene nwan ma komako aduanan enwotwe ene Euro Santa Hene tipa epagya ne ti ma no ese wonfa edu emienu emra amane kwan so no ne ye wo mampo hene a wo bedi ade a Euro Santa Hene ne ti channel no wo twa enwan wo ha ne akire esan se o pagya ne ti ama wo di to wuti wo kwa no na sebi wo pagya ne ti e de ama wo enu nti bretufo nson o nyina be kan akontrefo ho ema wo e kan bawro ho ema wo ne ba omode bawro e de dibem e de bra e de bre Euro Santa Hene owie na kuma se na nanma tankonya nyina kan kontrefo ho ne bawro ho aye de dibem ma Euro Santa Hene enu na chi no ansam esa ba ye wura nimu no nso e ye rempe nsama di kan ba henimu e ye busua panyini a wo rempe ade hye busua no ene rempe hene etwe akonya no ho manson e ma akonya no koda ade de nam so e ma rempe hene etu na de so na ebra so sa ahobua mu no abusua no pede hye brante obedie akonya no eno ho mu na entam ba mu se abusua panyini pese ofase bua kwan so no ode akonya ne ma obi eni kwan so ode akonya no e ma no asamba henimu a Euro Santa Hene hwehwemu ehu se de asem ni setie pote no ena oba panyimu bi a wo abusua ne mu kantam se abusua panya wo begina mu twe manso ne rempe hene twe manso ma akonya no koda de fie mu no onya de ase na emomu no wonya boja na emomu no owonton na so wo agya fam enti wo kantam no ena abusua panyin so de boss so se wo ya de ase abusua no ofrim wo ye bojam enti wo kantam no na se ye ntamoso enti wo ye mu ade de dibim omude dibim ba na anojo ada na no ya wada no ena emmemme a wo fie mienu enso so be kan tam se abusua panyin ene oba panyin na wo kan wo abusua ni wo kan tam no omo mienu nyina ya akwakwahwede a konya no nye omo de a omudi bia enye yie enu nti eba asa no na se entam no oba be ye nan e wo se wo nkoye ntam ni mu ade wo wi omu didibem abre yewura enu nti enei rempia konwa yewura hyasa konya ne na ho nche enu nti eya adehyesam ti ewura nkwankwahwe no committee ni nkwankwahwe na won hu dia rempia konwa no abusua ni nyina se ye abusua panyini anase oba na oka ntam no anase mema no hwan ena woye akonya no asepa ezanze rempia konwa de eya akonya enna ncha wosom eye sumankwa fie mu enti committee a Euro Santa Hene ate ya no mo kwakwahwe eye rempe ensem no emu enu na kire no enna ono jamfi ene sakra wono ono jamfi ne ba ne sakra wono won ensem eba ahenimu na kwadu ni nyina ne se ti wo ba bia abusua panyin ene sakra wono abusua panyin ena ebo abrantie bia ye frɛ no osetu na wono na ye Euro Santa Hene nkoso hene eye akwamu hene na wokura krata bia wode ehunahuna amanfo ewo mpatamu ho se wono na Euro Santa Hene ama ne tumi so otimi tonsa ase ewo ho no asebi enye nokure na amane kwan so no so no wonni tumi so oto asase bia
ɛwɔ hɔnom ɛnu nti wɔde anenam kurom hɔnom de asisi amanfo wɔ mo kurom hɔnom mfie pii ɛde asisi wɔn mfie pii na asɛm ne ba ahinimu no ɛna yɛwura busa wɔn sɛ krataa na aberanteɛ ne de nam mpɔtamu wɔ sɛ yɛwura ama ne tumi ne mmra wɔn de krataa ne ba ya na no kwasɛm ne sɛ ɛyɛ manhyia hene mmom ɛna wɔtwerɛ krataa de ma no ɛwɔ mfimpim mmienu ne edu mmiɛnsa mu a krataa no nso so emu baabi nso so ni hɔnom a wɔtwerɛ sɛ wɔwɔ tumi sɛ ɛyɛ ɔsɛtu wɔ tumi sɛ wɔtɔn asase bia ɛwɔ ono gyamfi anasɛ sakra wono ɛna afei so krataa bi wɔ sade ka ho sɛ mampɔn hene ne ma ne tumi so ɔntɔn asase no ɛno so ne nyinaa krataa no nso ɛnkasa ɛyɛ ntorɔ na kyerɛ sɛ nneɛma awrɛkyɛwrɛkyɛ wɔyɛ ne hɔnom no ɛna polisifoɔ ne mpanyinfoɔ de krataa ɛba bɛkyerɛ sɛ wɔnni ho kwan sɛ ɔtɔn asase bia ɛwɔ hɔ ɛno nti asɛm ne ba ahini mu no deɛ di kan amanneɛ kwan so ɛnkɔsoɔ hene nni tumi sɛ wɔba atena nkonnwa ɛno nti nnɛ yɛwɔ Asantehene agye ne dibre firi ne nsam wɔ sɛ wɔyɛ akwamu hene ɛde ma yɛwɔ Asantehene ɛnkɔsoɔ hene ɛsan sɛ nkɔsoɔ hene akonnwa no ɛyɛ sumdwa a sɛbi akonnwa biara nyɛ dɛn ɛnka ho na wabɔ ho asomfo ɛna deɛ ɛtɔ so bio nso yɛwura ahyɛ sɛ ɛfiri nnɛ rekɔ yi asɛm naba n'anim no ɔsɛtu ne tumi biara sɛ wɔbɛsi ono gyamfi asase soɔ anaasɛ wɔbɛsi sakra wɔ no asase so anaasɛ wɔbɛkɔ tiw baabi asase soɔ sɛ wɔkɔtɔn asase na sɛ ɛho asɛm no ɛho asɛm bɔbɔbɔ anaasɛ wɔn tɔ asase no nso so no ɛnu nti no sɛ ɛfiri nnɛ kuro yi sɛ wɔkɔtisi nsase biara so a ɛdi eni no ɛna ɛbɛto no na sɛdeɛ na adɔfoɔ ne abusua wɔn ɛwɔ ono ne sakra wɔ no na wɔn ani gye agye no ɔmo ba no makoma dagyem ɛsan sɛ na sɛdeɛ wɔsi hunahuna wɔn wɔ hɔ no wɔsɛe amanfoɔ nsase wɔdwi amanfoɔ fie gu a na kyɛ sɛ tumi ne deɛ ɛyɛ ne sɛ yɛde ama no anesa nanso amanneɛ kwan so no sɛ wɔhene ɛnni kurom a atena nkonyampo ne tumi sɛ wɔn tɔn nsase na ma wɔn hwɛ akyire kɛkɛ de ma wɔhene ɛnu nti ɛbɛrɛ yɛwɔ Asantehene bi na sakra wɔ no ɛne wɔ no gyamfi atena nkonyanya sɛ abusuafoɔ no wɔn wɛn ɛna yɛwura ato asoma sɛ yɛnkɔfra de hyɛ ne nyinaa famra na wɔn musa wɔn deɛ nti a akonya no ada hɔ no akyɛ na abakɔsɛm mu no yɛwura Asantehene ko ahodoɔ wɔ kɔn de kyekyɛ na Asantema yɛ aduɔkono nkono baako ne wɔ no agyamfi ɛno na yɛwura Asantehene kɔɔ ko a wɔgye ɛnam ɛko ne mu nkonimdie mu no a ɛnam so ma Asante enya musumuru afana no ɛno nti wɔ no agyamfi na bia wɔteɛ no ne ba ɛna ɔde sakra wɔ no ma no ansa na ɛko n'akyi no ɔmo kɔ akɔbɔ ɔmo sesen ɛwɔ gyamaase wɔyɛ bretu ni ne nti amane ɛkɔn so yɛwɔ Asantehene ɛde no ɛka amampɔn sɛdeɛ yɛwɔ Asantehene ɛyɛ asonafo a ɛyɛ ɛdwoso ɛne bonre ɛna afɛn so ɛyɛ kuro baako a ɛbɛn anyinasu wɔn nyinaa ɛna sɛdeɛ yɛwɔ Asantehene ayɛ nsuta ɛna afɛn so yɛ nsuta asaman ɛne nsuta asaman ɛhene ɛbɛsaeɛ yɛwɔ Asantehene wɔfa ɛnɛ wɔbɛsaeɛ ɛna afɛn so hwiba yɛwɔ Asantehene bɔmɔfoɔ ɛnso ɛbɛsaeɛ hwiba ɛhyɛ ɛyɛ ɔhene bɛhia hene ase ɛno nti ɔhene bɛhia hene ɛna ɔne ne baeɛ ɛma no ɛbɛsaeɛ ɛno nti ne nsɛm ɛba ahene mu no ɛna yɛde ho adesua nyina nase yɛbobɔ soɔ ama yɛ nyina nso so yɛate bie ne yɛsua bi nso ɛde afiri mu otwe dɛ mpo Onyankopɔn yɛ adom a yɛbɛhyia na yɛde som foforɔ nso aba bɛsom medam ase